Abusia yamama che mama kwa bebra so mamuni amawdo biso nsemu a yaboabo no ye bade babeso mo nsam ne doso na poso enie. Agric Minister Yera Afriye Akoto Edi Atudwa se wo man no abɔ ne homoden e wo kuaye mamu nsɛm ye de eba beso mo. Mampani na nado danko akufo so so akasa edi afa ho so aban ye nhyehyeye se beye na yebenya pension scheme e de ama ye kuafo no. Ekuafo de de ho aka ho bi wo de wani kyerɛ mo wa hafo no south east one nso edi dan wo hode ensɛm ne free ho eba. Ye de meko sunyane abonten so abankra chepani wo sunyane esoso de atudwa nhyehyeye a wo mo eye e de amaye na nanu akuafo e wo bono mantem ne mu. Enro Ghana blasters wo mo kogina akwa no tochire no na chese ye da form ya so say ye niam agwalu preso a ye ba o my Ghana mu ase no de ensem na Ghana for so esi a kire coach Ado any prayers no. Abusia for weni afufro pin ya kekese ne se kase ababi a wo bia na no pe ye ba ne de aba besomo me de yabo amali bia boga no pe mene. Oh hine ire ma me akua ye boa esiama. Ye nsha kase na semfem free mampani na nado dan kwakufo na tena ye na mampani de atudwa se aban ye nhyehyeye na ye na no kokokufo a omo tempenten kwate hesuo edoko ko emo my Ghana nya so mfaso no omo be ye pension hyehyeye de ama wo no mu a enko ese bia koko no wo ye na ne nkokoro abom na bere wa bom no na ne da so bia ni ho no mo ema no na odo koko no ane mranti brem no a wo de kwakoba kokora no na chese pension hyehyeye wo ho no mo a ono so bedi de ho kakran mampani na nado dan kwakufo kofodi abonten so ona mpanimfo bodwa ena no makuafo na ye bo no mabaso enrada wabra na ayekuafo da na eyafofida na mampani se kokwakuafo be 1.5 million and omo hwe ni mo se afia ye kwakore mu no san hyehye mampani na nado dan kwakufo na ban edeba no omo ebenya mu mfaso na echi omo ate akrachefo ahweso a ene Ghana ni ntrodo ene ni ntua saso wochwe be wiate wochwe atwenkrante nkwata tokro biam omo rewrum ede kokokani bia ba be hye sa pension scheme a enko ese bia womo ewuska na ebia womo eye mfudie nom edokoko nkra kese mu ena ye ba betwe ani akwakohwe wonum mampani na nado dan kwakufo ado. Massive investments made in the sector attest to this fact. The positive narrative about Ghana's support to the agriculture sector, that unlike in several other countries, Ghana is better prepared and has demonstrated resilience to the current adversity threatening to destabilize our food system. This has been possible because of the sound, pragmatic policies and programs rolled out at the inception of my peerage. Our flagship program, Planting for Food and Jobs, PFJ, with its focus on improving farm productivity through the use of technology and farm, has succeeded in increasing our food security and open up new opportunities for diversifying agricultural exports by promoting 6 free crops for future substantial foreign exchange earnings. In 2016, government inherited production levels of 1.7 million metric tons of maize and 665,000 metric tons of rice. Under the Planting for Food and Jobs program, maize production reached 3.4 million tons by 2021 and rice to 1.2 million metric tons. The credit must go to our gallant farmers, fishers, and value chain actors who embrace Planting for Food and Job policy, leverage the opportunity created by the enabling environment for agricultural development. By design, Planting for Food and Jobs program has started in other sectors under agriculture with promising results. Under its Rearing for Food and Jobs model, some 134,400 birds and small ruminants were distributed to 1,254 beneficiaries in 2022 alone. In addition, 900,000 broiler day-old chickens, together with 900 metric tons of feed and vaccine, have been contracted out for supply to farmers next year. Still, under the livestock sector, government has released 15.6 million seed as payment of compensation to 280 farms affected by the highly pathogenic avian influenza. There is also support for disease surveillance, public awareness creation, capacity building, and the procurement of motorbikes for operational activities to enhance early detection, prevention, and disease management. Abusia mampani na nado dan kwakufo ado na yetine nka no. Wafi apema henkura dua otwe en 1984 ena aman panyimfo ye omo wo mem bu nkwampo hwe wachi ya wadwene wasetrem hu se da bikua yo se de asipege oman no
wɔnom anya bibi amfa mo akuafo anhyɛ wɔn kura ne a na kyɛ sɛ wɔnom ɛyɛ ayɛ boni ayɛfo no nti no ɛka ho ɛma wɔnom ɛde National Farmers Day ɛde bɛto dwa ne nyinaa ne sɛ wɔbɔ akuafo aba so sɛ bɛyɛ wɔnom so wɔn penten kwa wɔ ha so a wɔteɛ ɛne mpo aha ɛyɛ apofofoɔ wɔnom enso so a wɔnom kɔkɔ yi adwene ne nam ahodoɔ de brɛ die no wɔnom so ɛtimi ahyɛ wɔn kura ma wɔnom ɛte kɔ so na ɛno mu ɛna ɛnɛ yɛ a yɛkasɛ no ɛno asɛ de na yɛ afɔfi da yɛ nyinaa de si wɔn ma akuafoɔ no dwumadie no ɛkɔ so wɔ po yɛ mantam kuropɔ kɔfoɔ dua mu ɛno ka ho bi ɛma Greek minister Dr. Owusu afiri akoto kasaye ɛna wɔkyerɛ sɛ wohwɛ afi apem ahenkro aduokro mienu ma free sɛ ɛmpanyimfoɔ agyegye na wɔnom ɛhwɛ yɛde nneɛma gu akwan sɛ bɛyɛ kuayɔ bɛkɔ so no aban wɔ sɛ yɛ brɛ so ɛna mfimpi mienu ne aduonu baako mu kuayɔ emu apagya ɛwɔ ɔhamabu pɛn no aduowɔ kyinakyiripɔ ɛnan yɛ ne nyinaa ɛkyerɛ sɛ aban wɔ sɛ no ɛyɛ n'afam deɛ sɛ bɛyɛ kuayɔ emu nsɛm no so ebetimi asɔre agyina ne nan so abrane. We have already embarked on a field visit to 10 regions this year in the southern and middle belts of the country. The last leg of our annual visit takes us to the northern belt of the country right after today's event. These visits provide me and the ministry direct information to fully assess the performance on the ground and the priorities for policy direction. From our field visits so far, my assessment is that ongoing harvest will be good this year, and our food security situation remains strong. The farmers and fishers who we celebrate today have built this security by responding very favorably to the incentives provided by government under the flagship Planting for Food and Jobs. The 5 years, 2017-2021, the government of the Nana Addo Dankwa Akufo-Addo has provided nearly 2.5 billion Ghana cedis in subsidies of seeds and fertilizers alone in the food crop sector. Farmers were able to apply these two inputs to produce additional foodstuffs in that period, that is 2017-2021, worth some 48 billion US dollar Ghana cedis at the farm gate. 48 billion Ghana cedis at the farm gate after inputting 2.5 billion US dollars Ghana cedis in the program. This is how capable our farmers have demonstrated their contribution to food security effort of this government. In addition, farmers all over the country have trooped to the office of the district chief executives to collect and plant free of charge over 28 million seedlings of 6 selected tree crops under the Planting for Food and Export and Rural Development PAID program. This program is a policy by which this government seeking to diversify the tree crop subsector to add to the dominant traditional cocoa subsector. These are but two major examples of the strategic role of our farmers in partnering government in our transformational agenda for the people of Ghana. We therefore have great cause to celebrate our farmers and wish them a happy Farmers Day. Ye wo kwanya bia sa ye betimi ehuro ye kuafo enne fi se wonuma ya de papa ye wo modin monti enene me ne umie no nyina ye yefuru ennam panya ye timinya bibi hwa ye mfuru pom se be ye benya hoden de abo ma Ghana mpuntu wo adwuma ye kwa so ye wura Dr. Owusu afiri ye koto so afo ye wono hwa ye nkua ye ho nsem so ene eye ye mfudie so ena wo kasa ya watcha sa ban na ye be Planting for Food and Jobs ni nyina ka ho bi sika twitwiri di ya ban no atam ede awura mu no enenne aka ho a ama aduane ebuso ewo mayimu yi abusuya egusu de mogina Farmers Day ya na wuyi kesepa no a ekoso okufodi abonten so amampani na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ochema pese be ma boada wone ne so afo hwekwa yo ho nsensem so ekwa ase bi ekoyi akuafo hene no a ukọ manta mahodo no munyina sa dwumadi bi koso a ehoso ne yi akuafo hene ebobo wonu mabaso a oba santama ase ya Ashanti Regional Minister Yera Simon Osemensa ede tugasa ban gusu a eyen hyseye ede niama egu akwamu a opegya kuayo se ne nyina yenim no emra akwabra 90 besense wiemu ye ka nyina gu dem no se yenhia Planting for Food and Jobs hyseye a mampani na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ede ba ya ege nyina ba June de na nke wuwu eno ache kra se wiase nyina awokyira abai Ghana yenuane no still ya yeda so anya bidi wose ne nyina eyen hyseye papa mampani na Nana Addo Dankwa Akufo-Addo wode egu akwamu nti na ban no entuna jeje mu
on bekoso de sika wram on bekoso makrache fond de omani adi akire se beye na nnuane bebuso emfa ho ene ahoche ne ahonyehia oh my God ye namu sesei. The challenges of the COVID-19 and the Russia-Ukraine war have brought to the very sharp focus the urgent need to increase local production capacity of various products, inputs, and equipment. During the peak of the COVID-19 pandemic, most imports ceased because we could not even import from any other country. Airports were closed, most ship lines also stopped operating. And when under such circumstances, if I did not been the planting for food and jobs that was introduced by the government in 2017, for which we had excess stock, it would have been very devastating for this country in terms of food supply. Nanache, the current Russia-Ukraine war led to a shortage in fertilizer supply in this country and also has led to increases in the prices of fertilizer. It behoves on all of us as a nation, therefore, to increase the capacity of fertilizer production in this country. Fortunately for us, at least we have one or two companies in this region producing compost. One is the Kumasi Compost and Recycling Plant at Adeja within the Bosomtwe district. Nanache, it is therefore of paramount importance to increase local production of the basic goods and services we need, and also to patronize these products to increase exports, reduce imports, create jobs, increase revenue generation and foreign exchange, and help achieve sustainable, stable currency for this nation, which is an essential ingredient for planning for the various establishment. It is time we take control of our destiny. We are capable of doing it. And with the help of God, we shall do it, succeed. Nanache, another planting for food and jobs program. Abusianti we asantemanta muso afo yewura Simon Osemensa ne yetene kan ne no akiri Kumasi Amanado me wofra sampan so no ebobon nsem so kakra wodwumadie na se. It is with great joy and pride that I welcome everyone here to the joint regional and metropolitan celebration of the 38th edition of the National Farmers Day. The government of Ghana has instituted this day to recognize and celebrate the invaluable service rendered to us by our farmers, fisherfolk, and other actors in the agricultural value chain. On this occasion, therefore, I say a big ayiko to all our gallant farmers and other actors along the value chain for a job well done. Nana Chairman, the theme for the National Farmers Day celebration is accelerating agricultural development through value. I find this theme very timely and relevant due to the growing sophistication, interest, and demand across the globe. For a sector that caters for a fifth of the gross domestic product of the Ghanaian economy, I believe it should not in any way be left wanting in the government's developmental agenda. If Ghana's agricultural sector is to keep up with the pace, value addition is imperative. In that regard, value-added agriculture entails changing a raw material or a raw agricultural product into something new through packaging, processing, cooling, drying, extracting, or any other type of process that differentiates the product from the original raw commodity. It generally focuses on production or manufacturing process, marketing, or services that increase the value of primary agriculture by increasing appeal to the consumers and the consumers' willingness to pay a premium over similar but undifferentiated products. Abusiafo nti we eyeke me penimpa yewura Sompa ne yetene nkan nti enra Kumasi eye Jubilee Park na ye na nakuafo e wasantemantema sei woni na Ashanti Regional Minister yewura Simon Osemensa ekabu mu a womo ema omamu eda womase ebo omabaso no. Obafuo ne de ne nam eho apaso Farmers Day ya ho nsem ene egusu a ye kan ye hwe ne srani abasade amamu
na said ya yawesika ye no dwumadie no so no ebi esa ebobomu kwan edi kyerɛ mu ɛwɔ ahwɛwam ahafo no South East Mesimo ɛwɔ Asante Mantem na hɔ ɛna panyipa bi ya wɔno ɛdi mfinhyia no bɛsɛ deɛ hɔ ye friend John Bota wɔno ɛna Farmers Day no nyina no wɔhyɛ na nimonyam sɛ wɔno ɛna yɛ akuafo hene ɛwɔ mpatam wɔ na ne nyina mu no yɛ Bota kasa yɛ ɛna wɔkyɛ sɛ n'ani agye na we no ɛhyɛ ne nkran ahyɛ ne kutu pasampa ne dwumadie yɛ wɔ deɛ na wɔsɛ wɔyere ne nkyerɛwam na wɔtimi ɛbɔ ne ho mmɔden sɛ bɛyɛ wɔno so no saa bere yɛ ahafo no South East Messi ne mu wɔtimi ɛdi nkunim sɛ akuafo hene no wɔbɛkɔ nkoden na wɔko akɔ n'anim sɛ bɛyɛ amantam nyina no nyame yɛ adom a afie di yɛ ne biem no yɛbɔ abasobɔde a yɛde ne nyina so atimi asoa no na nanu si yɛ pɛ ɛna wɔmonyamfo Francis Menu Adabo wɔno ɛna yɛm no ahyɛ badwane de ma de hyɛ yɛ ɔmo mpatam wɔ wɔno so ɛde nsɛm kakra ɛtu dwa adwuma a okuani yɛ obɛdi akoko ɔbɛnɛsi koko no ɔbɛhyɛ koko na amena nyini ɔbɛte adwuma bi kura madam fumiafuo ɔte a koko no tumi wuro saa because esiri bɔ so na ɔkɔte sɛ koko no wɔ amenam na wabɔ na waburu na wakye na wahata na wɔn no wata koko CFB anaasɛ baabi yɛ to koko no wakɔtɔn brɛ na wɔbrɛ na ho sika ɛna wɔnya na nsia yɛkɔ climate change conference ɛwɔ Egypt Cocoa meeting with the climate change, you know, and I who said, oh, no, yet, who sika a Ghana has said, no, I do 2 billion. So, all processing cocoa, no, Abuja. Sika, woman, you feel more 100 billion. Yani, you are cocoa in the net. And until the chain, and say, I was saying, I process your cocoa. Yes, Sika, Cassia Free, I am timid, the Sika, Cassia, I'm a woman, cocoa. Abuja. Say if I go on in a power take or toll, that's a sika woman in my mind, and you know, we are for there. And then the animal, a bad thing is here, but to be a better, Sicano Amanaposo. I don't know, a better, say a better process for Konoa. Be a member of CPC board. Now I go a process for Ghana. And then the Duka here, I was here, the process. Therefore, Pizza Home, Coco, your process for her. Chocolate, what media? That was a free cocoa, what media? The process of one topic, and I want near. A better yet, and you study and drop my pocket. Rasha Bedjani Edema de share one more afano South East Mesimo and answer about one pesuya so Santa Mantamasenum one more for Francis Menu Adabo anu this same any kokoti and enwachi a buying cratch penny on also one patem war a one more for Thomas Ouswansa Ebusia one also say kakra editre for. For your home say your name equiafo ebeding with a home memory. Send your beya a piano. Enyadi ewo yene agric director edi nkomo ono so ekyere yen kwan a yebefa so edi process ni na so na emse esunsunsan so bi ni se enhia to ama bode etu agu na nso afano South East ye wo bode bebre edi egu yedwom ha bibehu ye no na me animni me hu dream ese niam no so dia papa ka ye no we ye nipa twa bi omo edi baaye enti ye ka se akuafo nyina fo ye man mu ha Aban Cratch Penny ya wono ewo ahafo no South East Messi monmonyamfo Thomas Ouswansa ene kokotie ne no mu asem no abusiafo ye guso Farmers Day ya wo de wo ni kire buno mantem mu a mfa nche yen sunyane East abato mpesua so ena ye kwei na odo ani kire buno a eye Aban Cratch Penny ohonom yewura John Ansukumi wono ena ye Aban Cratch Penny a wo sunyane East abato mpesua so no so no eja omu bodwa ewo mansini no mu a wo abakuafo abaso na nan nyina akwakoye enhyehye a abandi agu akwam se kashiwa wonoma acheche enu eche kra manguma woma ede ama akuafo aduadua ne nyina obobo so kire se enso a afoforo ye kwakowura mu no emu abie wosaban ene na tena ye ne ede dum akuafo ama mutimi de suma man ye no wonbekoso a no ma aye ne se ne se ne fata why on the same be na pa okuanum se na be ya minu mienu ya ni ba je ho minu mienu ebe mre amaye se ye pese ye kua no ene ti maka planting for jobs one asem eya planting for export and rural development so aba eya mansi we nko a mansi yanche eya cashew nko a yanche cashew nko a no
Yacha eye empem adronu baako ene ahanu. Cashew mako empem adronu baako ene ahanu. Ene yache. Nyame ba yi. Yeyi eye cashew free ho a. Yacha kube mako empem 9 ene ahankron 4,900 ene yache. Yeyi anu free ho a. Yacha eye mango mako empem ahasa ene ahanu. Eye 3,200 ene yache. Na ọmọmpayin bótayé nyina ne sẹ saa nneɛma yi a yɛrekyɛ ama akuafo yɛbɛbɔ mmɔden a ne yɛduadua na sɛ yɛdua a ɛno nso atumi sika abra yɛn na aboa ma yɛn mpɔtamu yɛn kuro ketewa no mputu a yɛrehwehwɛ no atumi aba ɛno nti sɛ wowɔ hɔ na nyanya bi a yɛnim sɛ afe a yɛreba yi ebi bɛba bɔ mmɔden a te sɛ deɛ agric director kaeɛ no agric extension tena wɔ hɔ no mmɔden ahwehwɛ no na kita ho na bɔ mmɔden sɛ ɔbɛyɛ krado sɛ saa siblings bi ba a ɔso wagye bi na ɔso akɔ akɔdua na nyame adom ɛnɛ deɛ aba no koraa no ɛnkyɛ koraa na ahyɛ aseɛ na ɛso Abusuanti wei abankra chepeni owo sunyane East abato mpesua so yera John ansu kumini yete ne nka no enti akuafo a wo mo sunyane East ne mpotemu a wono mo bo ma baso ne niema waye edi adom akuafo na obobo so kakra de kire ye no ne ye nyina ha senum ne yemfa yikwa sam entoma ye nananom akuafo nyina Nyankopon hira wonom da bia me ne yaw yafrum po ene esetie ne nyina eye wonom adawro anya me nko Dave wa ha piken so ha nyina edi ho adanse enti no Nyankopon enkoso a enhira wonom na wonom ento mo nwuma paso ebusia yentu so na yenko ensem foforo mu ene Ghana Blasters so na yedro and I know 24th na me di me birthday now so Ghana Blasters enti kechre me ankasa me picture kola one post ni wo Sompa ma ye ne group ne so ni nyina na mete ase wo ko e de age Blasters e be ya wo mo so no wonom ebetimi edi nko ne ye ni Portugal fo ko hia ye ewi a kire 3-2 ye je hia ye ho ye lucy ye na no brother etwa mo so no South Korea fo ye no wo musie ni ekwa wi ase no de ye yire ye ho ene ye 3-2 ana meboa sa na ko so ena ye timi de we ne ba ko wo ho ne nyina ye ne age ya hwe ni mu kwan se Nyankopon ye adom a ene Luis Suarez na no ado de se kwache ball efri Ghana football mu ya chesa samoja wanya hotoda pesine ye no mu ko hyanke betimi ate ye ho na so no amasa o mu che ye e kan play mienu de da yo ko se penalty e wo ho na abusua dwumadie no kwa awie ya pe e na coach Otuado o se da bi mia kasa match boso mia mode adwuma ne hye mensa no me ka se me wie world cup na Nyankopon ye madom ne yakwa anim o yankwa anim o me de medwumadie nyina ebeba wie ye ampa ne nuane ampa eno ada coach Otuado waba bonten se ne dwumadie ye obedi ye e de Ghana Blasters ne nyina no watwe ne ho ya wade dwumadie no ato wo ensemi ho ka ho bi ama ya mane boni ye wura Kwame Redu wone eye Ghana de hye bi atwetwe enkomo afa eno ada coach Otuado ne Rex National Te ya wade ba bonten ene emlantia ya wono bo Ghana Blasters no wo modemo ene luso a wono magye ne wo mo ebe fie ne ho Ega ade ade aba ba oke akobo ye go isamle ka biru an bant made aka e di nko biko ko bo na isase na edipa ne ko ha no nyini paketwa nipa ba bi aboma yesi so nyana nso one the perfect after oke wo on ti ase akudu o beto ko fere se ase ko na ase so nipa no boy e ko fata problem onya be na anya no ko se me mu no me ko ti so so ye power man ye ni e ko ko je technical man no yo aduma na boy ne bo ine enko yi ko to ji ko pressure Abana no boy too no. Rasta man. I don't think okay to am support am about aboni. You want to say. Because that thing you are just second for no. And the second for no. Who look at this? I just have guys to press up. Again, really baba. They coach and they are you. And boy for mama. I don't have my baby. I think I want baby. I share. I will need you. I know I will be there papa antuma. Because it don't know from more damage. I'm the football minimum. Abobi. Like you look at that. I get back where the Yapa and the apprentice, no, the apprentice, 1 month the apprentice, Papa Rama, after the day. That game was no that fit on board. So, I feel any Korea for boy apprentice, W, why you that is boy, Rasta mine. 4 boy, and then answer the one. So, what that for Papa Rama, so happy to know. But you know one is just Japan and the Unia. The guy who knows here. The same thing Korea for boy, I boy. That's what I you go ya the am I president? That you go ya for the that she said you go ya so down go ya the thing
Come on, it's a good first school. The children want me to say, I just I bet you my mama did it. People can't get for another who could go and money. When you want what you say, I'm the one meeting guys, and I bet you one. Who I don't worry, what's the reason about one? The department where you see how city. Here on the bed. Then you have to obey. Somebody who are yellow born, who cares and go. I said, almost glass out for important kind of break. Open your papa. Nana Sanu, Nana Kafra, when you know, and shedding, and your own Kwana, dear here, you know, so Yentino, Yana Blasters, and not the social media, so I got I do play midnight today, like I see baggage was just say, one of say, I mean, no Kakola, or so yes, I dear, no bag, bag, and just say, Ghana must go, yeah, Ghana, Mohammed Kudus. And what's my ass here, though? Share. And now Mohammed Kudus, and call for say, Ghana for Nessa Korea, they said, we'll see a born homodin and rather Uncle Yeno. I say, almost say, Ghana for be a money this and a matia. A quiet mamma, man, boy, you born the ball, come on. What the man who was in who I had yes. Oh, and you know. Nyanko for wa baby a nya Ghana kwa no won tie bi omo so ba no omo so boa wo mo ho Suarez we pass as ye bi ma fi nya me ba ya no wa ye na ya mbra fi magi ahom ye hye ne ma ye am for crisis players no mo ko world cup no man register mo chip anti omo film na ye omo mra Ghana no mo register mo chip omo register until they should come and register yo ya omo nya me ya twa ne amoma kwa ba I was for ento so na ye de mo ko Baptist University College ono ma atena ye na opening power da Ghana Baptist University College ya no Reverend Enokunina Thompson and odi adesere to abamu mpanimfo enim se bia ejina sese no ene ahokire aba no private university se wo mayi mo kwasi bone ka ne se omutua affiliation fee de ema suapon no a wo mo no akwakoye wo mo maame ene wo papa no mo no a wo mo eso wo nsa de private universities na anante amomumu amia no empempino ane nkuma no etuetua sika bi de ma wo mo apapafo no ne eye maamefo no se beye no bejeje wo mo tata krekra wo mo ase beye no mo enai begine anase wo mo nai begina ewo eye university adwumanim na sa sika no mutua de ma eye universities akese no na Reverend Enokunina Thompson esra ban se baby ejina sesei ene ahokire oman ni wom ene se ne niam nsi nkoye no saban etete so na empo wa makwan ama universities na tue se sika no ewo Ghana sika mu sense o metua no dollars mu ene euro ene pounds mu a enka ebeboa pa o de sansami tu jawabra na omo eye dwumedie kese bi na opani kwanchefo oba beda Ghana Baptist University College no se eye chancellor foforo na womo eye amamre ni amane agina tumu na o de sansami tu jasrem penimfo se de nemamu odene pa enemamu odene about an kro mo do omo ma eba private universities no se kura school fees no womo entimi nchenchedu ba bia womo asa private universities no esa ma sa nkola ne scholarship emo mo de sua de free enti aban kwakwaye ne chenchene ase universities akese no a oyeye private universities ne de womo abobo wo mu no chenchene nche womo ntua dollars womo ntua pounds womo ntua euro enfama wo no mu a ebema womo adwumaye ayeden okonso a shebo se ewom se niam mu odene de na so ogira private universities ni nyina na mum no de atugya se emoa bia omode ma sa nkwada no emoa bia omo ade boa Ghana ama ye mane ye nananom eni ye nuanom nkuma ne ntete eni oma disua atumpo no ombekoso ahye mukina no makoso amiem atotontotue ye ama my Ghana mranche de mabawa anya baby pa edi oma na mo si mo ma de sra se affiliation fees no a omutua edema universities akese bi te se KNUST Legonom University of Cape Coast ni ade no na san campaign for teso na empo omagye atoma mo matua no Ghana sikamu a enkebe bo mo soso no omo ho ahenha wo no mo kakra pa ebusia ne yan fansia se ne yan hwe se yensa ebeka messages na but before that answer na no yenko Ghana Registered Nurses and Midwives Association wonom e de krata bia ba bontenam so
wɔnom ɛkyerɛ sɛ nansɛn yɛwura opoku mensa o mens ne ba ya wɔne nurse ne bi ɛkɔnya anobaba yɛ nam so nti wɔde ne ho ɛkɔgye mu no wɔnom ka sɛ wɔnom ɛtwe mu dwumadie nyinaa sensɛn kɔpem sɛ yɛwura o mens wɔn bɛgye ne dwumadie ɛde afiri ne nsɛ wɔn si akura yaka nanso yɛnwe yɛ ɛnɛ wɔnom aba abɔnten yɛ wɔnom ɛkyerɛ Ghanafoɔ nyinaa ɛne nurses ne midwives ne nyinaa sɛ adaroma wɔnom hwɛ na wɔkyena nyame yɛ free nei ɛkɔ ya no strike no matwe asensɛnti no wɔnom adwumadie no wɔn nkɔ so na wɔnom ntimi ɛnyɛnam so bi ama asante mantam asɛtitire ni ɛde Ghana Registered Nurses and Midwives Association yɛwura Jones Afriye Antomi ankasa me nua bɛma wɔde nsɛm atodwa akasa de afa ho yɛmfa nkɔ akyiri yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ mene wo kasa kora meeting bebree kɔ so mpanimfoɔ bebree ɛka bi stakeholders ɛne n'asɛfoɔ ɛka nsɛm bebree nti meeting kɔ so ebia na biribi bɛsi but yɛmfa nkɔ akyiri ɛno deɛ mpɛ sɛ mote aseɛ sɛ ɛnyɛ right sɛ obi a wɔpost ɛkɔ adwuma mu asɔɔto obi ɔtwe n'ataadeɛ di n'atɛm asɛm fa professor ho sɛdeɛ ɔkaeɛ no nti wɔanyɛ adeɛ but ɛnde na ɛsɛ munya abotrɛ na yɛne stakeholders ne yɛ meeting nti yɛnya assurance a ɛmu oduro sɛ yɛbɛyi no di a wobɛte yɛnka anwummerɛ wode yɛnya abotrɛ wobɛte yɛnka anwummerɛ wɔ meeting sesei no ɔmumu ɛne ɔmu abɔntene mu odu nti sɛ ɔmumanya assurance sɛ yɛwuro poku mensa ɔmbɛyi no di ama yɛde a wobɛte yɛnka sɛ ɛsi yɛyi no di deɛ ɔyɛ ndeɛ ɛsi yɛyi no di ma ne yɛsɛ stakeholders pray wɔ head sɛ obi na ɔkɔ ɛkɔbɔ obi wɔ hɔ a anka nursefoɔ bɛsɔre aka bi ebi a nipa korokora nyɛ nurse nke bɛsɔre aka bi nso obi aba na ɔbɛka bi a obi amɛka bi kora amboa yɛ Junior Doctors Association bɛka bi a de umbɛka ya ne sɛ doctor na anyi sei yɛso so yɛ ankasa doctor ne yɛ nti yɛbɛsrɛ ne sɛ Ghana Health Service mpanimfoɔ Ministry of Health mpanimfoɔ ɛne ne edi ho yaw ba no kwasa ne sɛ meeting a yɛyɛ no yɛn nyinaa na afei deɛ ɔmafrɛ a yɛwɔ meeting ne mu nti yɛwie meeting no wie a yɛwɔ yɛbɔ ne nyinaa yɛde bɛba abɔ Ghana Registered Nurses and Midwives Association titire ne de ma wɔnom ɛwɔ asante mantam asenom yɛwura Jones Afriye Anto ɛne ekokotie no yi so ya nyina we so na no pay nsɛm e baba no de besom no yɛmfa mu nsi na yɛnsɔre ma piki ensom na mo messages ni nke betima bɔbɔ so kakra de amamo a na nke yɛ na yɛsɔre ama piki asom atwa so de afri ha se ma me hwɛ sɛ okay keke kaswa what if American Town Kinky House and osi AK hawa ba osi Super Weekend News ni loud and clear American House a war a kaswa bontin so from pond dachi hene nana kujo pon bamprase and also butu a or hekasi ne life pa yeda se osi Sompa News to the world yeda se dachi hene nana kujo pon yeda se pa kwame adoma kon also her news no live or asta bontin so yeda se Felix Opon or say good morning ya boy ma good morning no Felix na ho ye there akwesi Isaac or say good morning na ho yen every Italy abonten so akwesi ya mo hwe mo so ye pa obi ma so asetena de na form and Ernest Darko say oh my good morning yes so ma good morning pa the blessed son asante mampon 2 p.m. or say de bebrebe ene kasa bebrebe Black Star se ni ebesia na esi no enya hwe ye mo emrante na abaso Robert Ewusi ono de eja o de abrante bi aba beto ho a so oboto tasio so ono so bobo no foforo de amagana ono anim ono so ebia ho na Felix Opon krona sa ba bio so mo ne ya bo amane ohene yire achi anopei Hernandez Fidel Hayford or say good morning fantastic host also hwe edi free takrade kwasimintim yeda se DJ Poyo GH was a penalty mpedede penalty di obeden wa pedede on pedede da and Felix Opon was say GFA president Keto Kriku say coach tu adokwa ono so woni akire no wonko na wamwa bia Steven Boache was a good morning host nyankopon enhyira yekuafo no pa omo na ekrekra ya edi abewura December mu yenhyia wo mu a enka ba Jude ne nke nyina yewu na so madama na edi aba Wellington Ade was a ohwe yen efri New York abonten so America Wellington ene na kyese mo so mu a Ghana fo amowa America abonten so no na mahwem husu ye ede amaye obi manso asetena o yare ahwan onya asem ahwan ntia na
ahotoso ne be ma madam ho so de amaye wo hono na bibia adadin Wellington Ade from New York abusia yemfa mu nsie asedan cover production team a eta ye chi anope asante ebo a Benedict Kwaku aso pani wona sansem nyina ma ye me bekenka de mamo Sompa FM newsroom eye Kumase Sompa FM newsroom sunyan yeda wo no mase anope PK de chinchim fidie ne de ma yen ena David e de call social media ne so nyame onhyira mo anope PK ne de anye kese ho Anyumre be pi asem anyumre be pi asem ene esum anyumre ene so be anope ye yabo malifia poga mene hine ire ma me ka ye bo asiama na so ye mere ya ote so anyumre ye dio na bronya ne ba we bronya ahwase news so ye nti bronya bo bronya ndie asante e bo ade ne bronya no ye ne no de ha ena Sompa chede no ho Sompa chede nti odi ne wo bia kitu biensa wonamu odin ba ne nyame tentam gidi kwaso wonim o se ye yama ekunafo ne mobrowafo adaya wa ha ma me bi nanim hwere dadan a me yekunani yenim so obetwere ne dia o se me so me de bi ba in fact kama koma pa ma me hu sa ampa Bible se wo memu e wo nhira chen ogie enti kakra bi enswa ketua bi a wo no yesro Sompa chede fa bebo ase be ya kakra bi na enema ne chedro so se be ya nkakra yen sabe so dodo a yetimi atwere wonum so din se be ya wonum so 24 for die na kese na call mo che ne dia ma wo mo na fi eto mo so bedidi 24 ne ye betu kwan wo be kwan 24 me ko makura akodo do oti ase anka me dru fa ho e dey fa ho e dey fo nyina me chia wo bia na bo ache ayi odefo wo hina ya ono e wo ho chief bo ache dan kwa me chia na no panya kopon esa pagya obi me fa ma one na na champon na fe na sapon ne wo mo ho nyina adonfo ne nyina ye chia wo no nyina na no pe sorry ama PK asoma toaso na PK wia sports team ne ba betenase ni esi ye Black Stars de dia you ni enti okobo penalty fun sei ni nyina atapoku no ba betenase no nkron na commentary na fe kura no ontimi nye eno si de dia na mu ye in fact no wa mo na ni mentimi e ma bia se no se take ache no e da wati wodi ntina me hwehwe mu ano se on na ma commentary no almost what the ballock say anika what the ballock plans omo fa ye nyina ana mu se omo no so da akonya no ho na o se ya wanye yo am so fa say aboka o aboka we there ya kwadwa aboka ataboku kan akoma to ye mu ate bibia so nyame ye bibia be ye fine eno ana ne ma ye basa Suarez Shimio akwa pa say ye firi mu the second time no I say wo ye Ghana for ye bo ye firi na kodi wo ye enemy ya gwa ne guy no be be sia ni bi o jabo obokra ye enemy I say again be ye sia ni bi ne de be face abaso ye chia o ne atapoko ne abu mu nyina mezaya enso mo ne na mase o mo be production na eja o de ni aka to aso Phyllis e wo Black Stars kuku edi eni nyina achi yesi winning bonus anen ko mo page a o mo so mo mfa ma wo no nyina ni nyina no o mo de beba se omni players ne kan se World Cup na ye kono ye nye ne kan no a o mo winning match bi a ni atam $10,000 dia show mo nsem no ne mo ye no qualification bonus so mo timi qualify from group nim ebo manimo a $30,000 some de bema wo some draw kra ni nyina na some de qualify a munyimu sika ade no so ensisa ana ade no so ensie ana so mpeso mu chiem sai na match ni wini ba kunti be yanka ma 10 na ka munti 20 no every na beri for say da bi nya sa na ka no nya sa na ka no eti ahia sika na se ni na fa ya ho mra o mama ya ra ho meka ya mu ndi atapoku no de be ba 9 o'clock mo etnasia yi wakapi asa atima ni sumpo ne hwa nya me da biem na be da yo de bige so mo na eja wia ene anwumre besia ewo kwan bia so yankopon ya adoma next week no ye did the most